Observe for your mama, Joe, Mama, Brasso, so, Mamunia, Maudo, Bison, Samoa, Yabob, no, you may, Yabania, the Babes, some more, and some of those, Naposo, and the Sienamo Castle, Swafua, or say, Mamrani, Amania, Swacom, Rasmig, Aqua Cotre, and Fasua, Nanamnia, this year, watch him da, Omunya, Edifu, Newmont, Ghana Limited for a home. Na, and the Ghana, and Marasabo, Yanom, say, Yamia, Donabo, so a pine wood tuno, Omunia Mania, Diano, Rasabo, for Casafa. And then Anglo God Asante Penny Fire, Mamrani, Amania, Yasia, Quine B, one much you chat to more, Boasia Bontenso. Kumasi Metropolitan Assembly Penny Fonso, Casana, almost the same. Yeah, the mobile call, Yan Yanamon Ketano, don't for ya, Duma, Dradomo, BC exams, no, the football Pinois, and their call Edema Wuno. Yabako Bono is Andy Samuel Kono, Etimuna, Ebejana, opening permanence and trophy forbidden Komofa Abayo. And Branton Maba was Swasia Bontenso, Tressa, or Modi Seteli, or Musomu Ye, Interior Minister and Semno Kekase, a Branton, we and on one that need to go about Demono, almost Motia singing in City, Omo Bomo, Nom Domania Tresraja. Yenya Basia, we have to send a war, a Sikuma or Dobe, Bracco, and Fifty Mantamu, Nanyamenkuan, KBBC. Observe for first, Dama Universal Natural Clinic, Cosi and Cancho says, Dumpedumpa, Dumpenise, Busa, Frechesato, Edia Faho, Furniture Universal Natural Clinic, no Monche, and Fa and more, and what Jesus as a brother also, and what the Noasa Sanua, in Suato Free and Robisine, O Kumasia Bontensono, Abuzia, says a brona bar, Furniture Universal Natural Clinic in the ancient former, and what Jesus Satekano, or to a such a chosa, Emma Joe 1 year, or do a Nature Universal Natural Clinic here, Yabahania Kawansama Ediama, a bonus stroke so Yayo Bia, Yabahaka, 3A Herbal Center so, and the 3A cool capsules a begasua, Coco no city city Bia, Eshia Sene to a sea, a day Amma will be journeying in us, a day a free peduanimo, and a miss only 5G so no, Yade Bocasi, some of Via Wubiano, it's my yo Dena Core Square. I was your former name, I have Vimwa, Babia Wubian, and you may Yeba, not Yababa Sumo, you didn't sign, Nana Yabo Malibia Bogan, you may name. Nana. I was for a joint channel, so better with the Ababaka or Brao, our social media platforms are doing in us. So, Oko Facebook, a higher Sompa 93.1 FM, Sompa 93.1 FM, na YouTube, Sompa TV Ghana, Sompa TV Ghana. Wa joint channel, so what they told to one of my Yuguswa, Yabeka said, Mamma Busia Bekan Kain, at the Amamo Yenya Bray, nothing, some the young Kumuankasa and Famamo, and the most shots here, the film as we give him, no swafwa. One and a way a Mamrani and Mandia, and your handsome so, Major Minister for Chieftaincy and Religious Affairs Opening, Stephen Asamoah Batting, and a Newaka Chim Raswigim, Newmont's Ghana Limited for Juma, or more Ayan Wachim Kutuku, and Yachim Darren and Potamo, and Faswa, Addition and Ananum, Ega Eddie Efru Omoso, Sir Royalties. I am Raswig getting a woman Raswig this year, and watch him Dabaton Pasiaso, or Penny Alexander Kwesiakwa, and on this answer me, Ekodam Raswig. For the same Rasvigano and her son Bessamon Swafono, no Abam Rasvig, Fima Babachem Faswa, Nananomia this year, when we watch him da, a Chim Kotokurin and Potamu, or more Enya, and the free Newmont Ghana Limited for so. If we say a Juma Moyano, your Mrebia Gani yet in Timo, so but 2 good years Anua, because Bruneka Bibisa royalties, I'll say, would it be Duma this year and then another 1.1 more? If we are 1.10 Newmont Ghana Limited for year Juma Hormono, Namrasviga for the Pesu, who are the Cropotia, one of my year. Ediama this year war achim da and in Potamo. And then I'm so much Chieftaincy Minister. Yera Stephen Asamoah Boatia, Rona Sarmanese Asabi, a cocotre senye, Sikam pim. Best 6 million Ghana cities, and ye tree and Nanamnia this year, one more a watchim da, one more enya, a dear free, a year Newmont's Ghana Limited for. Sompa FM. To invest the Achim Kotoku Traditional Council share of royalties until further notice. Mr. Speaker, the principal investment made by the Newmont and put in the account is about 5 million Ghana cedi, and this represents amount of money invested as advised by the Attorney General. The accrued interest on this sum represents, which is about 1,226,411 cedis, 13 pesos, represents interest accrued and from the investment of the principal amount which I mentioned earlier, which is 5 million. So the accrued amount total is 6,226,411 cedis,
13 pesos, representing the Sompa and the interest earned. Mr. Speaker, there is a ledger balance which is not included in this as at 21st July 2023. And the balance is 1,480,261 cedis 49 pesos. This represents revenue accumulated to the Achim Kotoku Traditional Council, but not yet invested. Mr. Speaker, that is my answer to the urgent question. Thank you. For yes, for share your mamrani and money and your hinsem so a chieftaincy and religious affairs minister. You are Stephen Samoa Botin, Yadona Sarmane say Asabi and at Yetin and Kaningina a year and somewhere and Rasivia Funi be the cocotu on Musa Ubia, so Bebam Rasivia few more of no Babiano and on this annual year we come on Rasivia for no. Now, Rasivia or Wom Rasivia film demand this year watch him Dabaton Persia so Honorable Alexander Kwesiaka Aqua Semi. When the Kokuru de Baye, Eddie Cosa, we cocotu Honomoa, and I'm so my minister no so Bamra Swigis him, a Babayano nature say, Papa no ya no dear, then soon ya me and Bonsametico, or Becana said, the Nian saw what the minister no ya pa, and nam Sanu ye we are, what they ebre no name Raswiga phone. Asamoah Barton eba mrasebedwemu na matro question yi beye busumu be mienu atoho dada na ayese na ebe sori sui na clerk and leadership hu say enya urgent question ti enu ani expective minister ewo mrasebedwemu ntimi amma adopo ba ye no bibisa no say sika he na Newmont mines adwuma wo mo ye ewo brem a ewo kotoku mpeswa so no omapegu ho royalties you be can royalties ni ade minister editor ja we figure no boy na a little about 6 million cedis now share the encrofo adwene ewo so ewo odan ne important ni ade say new mozike gu ho di ade a that's a way no a big disappointing kakra na we no ye the fi minister ho aba ye the yaka kire no na wo hwa bibisa no say year on every year afibia no sika he and omde ma kotoku ahemfo no and oka say this e ohwehwem na ode no ba nti we ye de yeti ani megide say minister on for information na enye embeto na so bedwam eno nti no abade say no wo se yetimi epusum ni ekom na ye do so mu ni ehunu de wo mu ankasa esan say ye hwehwe ne say nanano ma ahemfo a eboa oman impuntu ede oman chichire no atim dadie akam kakra anaso kotoku de akam kakra eno nti no asimna se bedwani megina ho ma ban gina ho ma nipa no ye de betima ye bi den so emmo e betimi de ama nananom no so betimi de o kakra wa aboa no eno ho anamon na mitwe nti ne sika e de atodwa no uhwemu a na kire se de amanfo de da so se e billions millions of dollars ni ade no the minister de beto dwa ide na kire se e disappointing kakra disappointing. For way I am Raswe Jenny or Wam Raswe Jefima this year war Achim Dabaton Persia Honorable Alexander Akwesi Aqua and Yetin and Kway a entity and I just say Oka Jim Dan and Potamudi and any amount for Keka say Newmont to Juma or my in Vim Pimenimunian de or Musike Guanamonia Sam Ketua Internet Chieftaincy Minister Koya or coaches Kananya Hibia best 6 million Ghana CDC and a Dahonomo I just say or more Abamu Boo no more from and no and I'm Rasviganino on so a Casadia for home. And there at Yamahine Edin Sembebre to Jamagana Nivi Asignan. Never baby a dear number Sabida phone be able to say a toya da Sabio, Sabosome Sonayan man on the year no a tukoya, a Sentadia or the Tucano any adiano, a toya de Dasso, Sabida phone share, and Ponia Bank and when you be and Fanfa home at Yamahina Semini. Should have a rethink about it because the taxes is not only on the imported ones, even the local produced one are taxed. And so they came, they met me 2 days ago, the captains of industry in Ghana, and we went through the details. So when we talk about the taxing, it's not only on the imports, but even what we produce locally. They tax the raw materials and they impose more taxes on them. So they were complaining about the cost of production.
And to the extent that some of them have folded up, and they are rather importing from some places and selling. So it's something that I take seriously about. Don't let's miss the point. Because I will not tax a woman, my mother, for producing me. I don't support that at all. I don't support. So the state, the country should take this matter seriously. There are countries where it's for free. There are countries where a lot of the taxes have been removed. When we counted the taxes, they were about 15 or more on that product. That is an issue that I'm very, very passionate about. Yes, so you go on. It's just a guide to all of you, including the governments. All governments that come, please, how much do we make from this taxation? How much? How much? We can do without it. There are other ways of taxing. We like taxing the poor. We are not taxing the rich. We have to think through this together. That issue, I'm not shaking at all. We have to work on it. Aban Babe. Yeguso de mo amrase jefie mu ho no a na emrase bedwani a wo amrase jefie ma de hye wo Northton Abaton Pesua so honorable Samuel Okuje to Black Kwaso so ena busuafo ene wode asem bia kwakoto amrase jafo nanim ni nyina eye sika bia ene da kwan se Ghana Revenue Authority mpenimfo betua e de ama West Blue Company Limited fo a ondio office eye kata hyehyɛ eye ndwudum die eye krono ye ni kwan se sade no ekoso wo se sa West Blue Company Limited for no so fifi mu didi mu ba mu hwehwe mu a eye mampani na nadu danko akufa ne wo fa se gabi asero kire da kon ene ni pabinum na akọ mutira pam wo a wo mo akwakọ bie sa kompini no a Ghana Revenue Authority mpenimfo ene da kwan so betua be $187.3 million ye e de akwakọ ma won mu abra wo madwuma mo ye no na eni echese wo sere hu adwuma mo ye bia eno nti NDC mraso dwafo ni nyina kabom eye nsamtwefo nhyiamu e de one ne kese pa Emma Ghana Revenue Authority mpenimfo se shara no ma nyoma dwere se sika no betua e de amasa West Blue Company Limited for no ene mpese mampani akufa no fa se gabi osere akire oje da kon ene na pamfo no wo mo anya bi akwakodi wato din se eye kitchen scandal we eye honorable Samuel Okujito Ablakwane ne dom ensemo mo de tu dwani pese yete ne response ne reaction Ebanisena all issue legal opinions in support of Gabi. 3 legal opinions. Legal opinion now all issue. On one kasa, admit say until the side of GRA, until the side of Ministry of Finance, they haven't sent their written arguments, and yet he is in a hurry to issue legal opinions. Not 1, not 2, 3. What is going on? Why not Oye really in charge of this country? Sebi Ghana for. Did we elect Gabi indirectly through President Akufo-Addo, through the back door? Yentiasia. Ente yepese Ghana for United Assese and the assembly ye the two finance committee enim leadership of finance committee or more assure you say during the break on before GRA4 and all the other parties to understand what is going on and to help the Ghanaian people to stop this payment. Ye pese ye serving notice say ye call break no ema GRA4 engine say ebia Ghana for entire mechi omuni obia into they are going to succumb under pressure there be ye pese omunyi na omu stand firm na sikawe ema omuntia omonkasa omunim the consequences if they make this payment what will happen in the case of a future government taking over and as they say alarm has blown everybody should back off and we will be watching nukrese and that rise cop break nanso we are not going to break on this matter yenim ego yenim woso ye hye yeni edi echire medase ye hye the whole transaction ye expect say GRA4 ni nyina mpanyinfo ni nyina omo wo ho obi enko ma approval enko tuasa sikawe
So I am Raso Jania de Ma this year or more North Tonga Baton Pesa son about Samuel Kuji to a black one yet in Kano. Ningina a Sikabia Ghana Revenue Authority in penning for her son Bitia a day West Blue Company Limited for office and Fana Papa so bear $187.3 million. No see a basa na ye chrono pa and akosono in Tebeya and penning for money in the H3. Yanko Kumase Metropolitan Assembly mpanimfo so atana ye no ne nsɛmtwerɛfoɔ eti enkomo bi na ukɔ KM honomo a ye watran ne fa ye hwɛ akobadie ne ho nsɛm so wɔpani ya wodi anim sa wɔsahene Randy Wilson wɔn ne nsɛmtwerɛfoɔ adi nkomo ne nyinaa no ɛyɛ afe no nkyɛmu miɛnsa no ɛkɔ na wiye no ɛnema wɔde agu akwa mu die wɔsusuo ne baabi ya wɔduru your friends on street stations, no, any conditions I demand more as some day, I feel a taxi and a trotro for. I feel cargo in himself, Fitiano upon 9, Educosi and numerous and this a cargo cabia, a war, a doom, any CBD no air fluid, nemum, I was a 6 bar to the following morning 9 no, now I'm a P, now a chrome ada, you can't watch them. You can long distance cars a year juma and once a moment omu yejuma a free Kumasi echo other places. You can terminals echo 4 illegal terminals and 4 general so Pampa so a year Confanochi Swami roundabout Central Market any other places are omu illegal long distance. I say you no and I can a database I was say a far transport you may deal one. A beme yet me was a way union way to year juma free ama say yet me at the aye. We actually crown a dates anytime, sir. Yedibaya, a human in our edit to her. It is from 7th of August, yeah. Yabesha says on permit as on renew on my year. 14th, Yabesha say you best started data collection from 14th of August. Data collection never started. By the 1st of September, seekers I say issue them and also I and the name said just by the beginning. KM honomo opani a wohwe akobadie ene sen ho nsam so ne din ene Randy Wilson ana yetene kan honomo ano coordinator Ewura Francis Dura ono so sabode man samtwerefo ni ye nyom se ye de ye adwen se ye nya ne gidigidi na emum se de ye nya anim no nipa de onu no ye ade a ye akrokro entina ye hye se mra sei efiri okono ye mamu nwura ba bia so mu wura ba CBD ho no na ye hu se ase nkutamdie na o maye o madwen so se ase o munti de ekoso obu ho a utie se de o mu radio so bi kasa o munti enso se me di kan kan no me nche na me be wura ka emi nkutamdie na koso film rese epu ho no assembly no ko aseten mo ye sanhye no ntamdie akoso na emum ase wo muna o ma badwun se o munti de mpanifo ka no ntina ma akobasa na emu anya gidigidi se na emu obi a obe na dwun se obe ya sobra cha na so bebu mbra no so na be ma police fo na se mpanifo mo de da security fo na abem abehwe se mbra na de be ya adwuma medical kan gidigidi na baaye no se mpanifo a mo wo fo de mo ya adwuma no baaye no ye ma police fo ebem so mbehwe na ye ntoto ne ma na ne ma nkofom police fo no so baaye no mse minyantie se binum de mmara no ehye omu se ma ne buruso ma policefuo echichi bi e do mu ko police station a mse binum kura omu prepare se do mu kokotu na emo efri sa mre no brada no ne nnura ne nne no policefuo no so nya adaaje ne mpanifo no nya adaaje atwom boase kire ma kire om se ade no mmara ya hye yen ka se aduane ye jomandu aduane asiboni yen ka se mamu nya adwuma no kura o ye kan se wo ba bia odi wudumadi a wodi no kwapim coordinator ewo Kumasi Metropolitan Assembly Ewura Francis Dura ana yetene kan kura mu krasantimantamu dwamtani ade maye nuanom a wode pragia ana eye adwuma Ewura Alhaji Campbell so asem wode man samtwerefo ni se asamdada no ana imse mpenifo na aka betwei ese enu omu akasa no enu omu akasa se enu omu sa akohia kemi ne atoa enkomo no so those for now no mintimi nka assemble bre nkyerɛ until se beko kemi no enu omu kotena se ginaya ye beko akogina no oho na betima endi sabi me no nkomodi a but for now the beka na han se ndi osu tibi se ne omu sika asem ni nyina omu aka yeso ye wo so uhu ayen kra ya nkasa enam so omu se ye no musa akohie nti no
yankasa nti e bom pa ese yenko ne no mu nkohia na ne yesu ye wono ne yesu ya ka kiro because yesi nyina ye boa kwa ya be fa so ama yedi ya tu ye na de esisi no manensi so so obia nya abotre ne ne ke mi fo no nkotrase na yenye ntutu ye papa ne ebetima di aboa ye nyina ebe boa ya ye twi pragia na asa boa ke mi no so na me de betu ye nkrofo no ne mum basabasa ye ne nyema emfata no ye sre obia se mo bia mfa no ho engisa de no enya de pa Alhaji Kamel Santimantem woni a wotwi pragia no won kabomuko dwamtrani edema wo mu yademo kwa soase abaton pesu asoma monitu arahosem esi wa soase mra posifo ekochi wura bia ewiase abrante ne ko wu posifo nsem na amso amrante ne mabawa wa soase abonte so ekoto she police station a wa soase so na mabusia arahosem ne si hon mane wo mu teburu wo mu kagu fom wo mu nkonyo wo mu kagu fom wo mu hwehwe nyina ebobo na da ya wo mu se wo mu ntiase wo mu ne mperimfo ya adwuna enyeyi ekwa efa so mo nua no efrimu na amso na watchi mo osofo show my Ghana Fisemba mbon sansam so opani Ambrose Derek kotirem omrase gefiem so uru no free mu no anye se bia posifo ne brim no nya posifo ne sibab no ma no wuye ne momono a ene ne ti ekokobo eye dan mu enam so e ma moja begira ne tim sane kogu ne yem ene na yase a wode efri mu ansira busua ne tirim e mennem rante ne maba wa wo mo e wa soase abaton pesua so eye concern youth of Aswase ababonte catch interior minister say nensem no wonsesa no na so wansesa ne dia on beke common kratas yani na wo se srage na wo so mo kwa on beko no makwa akopɛ atentrene e dia ma omunua na ofri mu no opani Umar Harris ya woye president that concern youth of Aswase ano enkomo ne ye boy ni Chama interior minister na kan say abrantie no e de ne ti ana ne ho e na bo ho e ma moja nwini wana ya afia wa uzun se asem we de e ka me akọ say e na dwuma na asem e mi san che bia na police for lunch o mantra say you see something you say something who say bibi koso pa e bo man say there be bitimi akon eti ani papone for ne abone okroma no aka abra police for no e ba ya ho be chi abranti a wuni masem ho ma chen na manfo a police for e bruno na manfo omumu de course ma major news outlet no e ko ho koye interview e ma manfo kansem ade omumu ye ne kwan a police for e fa so e bro abranti no e na mo ba be ka say abranti no yare obi a no ye painting a o free fie so kwa akoto ade aba oduru kwa ho gina ho bobo e na sa atoyentem no to no e de na o ka say no ya empo se no yare a da ben da na ehun say a police for ana da ben da na a police for edisa new formula na ba say so mo kwa akochi suspector no yare a na say so mu gya ne maneko apre de bia ye hu say abonefo ye handcuff omo e hospital bed so na say bio police for crowd modjuma ne say omo protect life enkwa enti say na nka mo di 30 years a branch no suspect o yare no den na wasa mo ye e mo say say mo de ne be hospital no akochi ya asa nienti ana mo nka mo penalty no na mo ye hu hwehwe mu so di for a so di buma na mra ni di edi awti me be kan kire say ye ja no na no yare hu so yare ne ye ja no na okowu this assertion no onse ojine ho a utimu say asem no anadwoma na asem me mfa so bo embo interior minister na just to oversee justice no a process so famra kwan so we exhaust all other options and sana was seek justice. The first one is say ya ba bontin abe chire nyemam because he believe say interior minister information a yedema no he doesn't have a true appreciation of the issue and one of the yedema no and they say no wakasa na yeso ya respond am a chire the court no ama no ye twen ehu ni oba be ka biom say dia be ya say asem ye na investigation no ana wa establish truth no and they benya jige say investigation ko asem no anu kure be dey pa say asem no wan ya ntum ana wan fa no kure no answer the precedent for the investigation there na say ekwan ya be fa so embra kwa so ye be fa search ya petition charge na omo my hwehwe mu Abzanfo we e concern youth of Aswase o mo penimpa Umar Harris and yenene di sankomo yenko Bruno East ewo ND Samanyoko no etimu na Tachiman South abaton pesu no so na yegina de wotiamu efredom edema ND Samanyoko no yewura Yusuf Omaru ono na kasai opade no asema waka nyina tietia no se firi ahyase kosi awieye empo di mfimfi nyina aka ho a MPP aban wadi Ghana fo hwambo eno da nkyane a sentro pa yemfa ntro enya adwuma aban fa na kwa na semene
branch executives no more hono say ye no mo ka bom na any youth organizers no ne ye miti na ye see be ya adwuma ground so apichi ama amanfo ate ye NDC ye ideology na ase na die ntira ma ye wo se NDC eba power na obeji Ghana for na o pa ya nisu a ye de sa asem no ko ground so me fi say eye easy say amanfo beti ye nsam na ase nti me ka kire youth organizers no me youth organizers every branch bia ufi say whole youth organizer position yes another youth ho a mo ni position a mo ye mabu no mo force say mo no mbe hia a mo branch ho na mo no mo ye meeting na mo akire mo die ntira ma ye say o mo di NDC asi na mo to aba ma NDC menim say ye sad niam no nyina na ye adwuma yi a na ye ko election 2024 na ye sorry say ye be serious campaign ama ya ye ho a me feel say 2024 na bit ma afa election easy if say Ghana for abre ni MPP enne Ghana for o ma mabu ni MPP niam a mo ba ya o mo be nyina mo Ghana for this Ghana for abre ni MPP a ye na wo say ye adwuma yi a na 2024 no ya ba beji akonwa no na ye dia ma Ghana sunwie na Ghana so anya na sunwanya the chima sa se me ka city na ye dia o enye say ye bet margin down deal say 2024 ye beji ade city na ye dia enye MPP dia ye candidate no o ye candidate bi a waba say ye nto abamba no na mo aso de wonye ye MP waboa emamudu bebre so hwe nursing trainer emabu na wafa mo o hwe even kura law school no a ene ewo waboa mabu odi binu ma ko police odi binu ma ko fire service odi binu ma ko immigration odi binu ma ko soldier wonye ye MP o nipa wonye ye MP a won holy position bia na wotimi etu san na mo we ebo techimaman ebo amabu no na wo benya position no ade na akabio Yewura Yusuf Omaro wodi wani chirem e watachima South about on person so obono apo ye famu a wana ye youth organizer de ma NDC amanyoko ya de mo ko boase na entity abato so mpa FM nsem chefa pono so che so boase Anglo Gold Asante fo ene if you boase di kosi dunko akwantempo no so if you boase na ha wo de ko dunko highway ni so no yes pavement kwan bi ho no mo a wo mo akwakosie aye ningi na foforo ama chesade hye no wo manim sere pa and I'm so opening pa wono ene senior sustainability manager ewo Anglo Gold Asante oboase opening Manuel Bedu ene ensemtwefo di nkomo e kire ni enti a wo mo sade ewo oboase de kusi dunko akwantempo no so community infrastructure and security. You said my see about sign I'm from I almost about was development no associated for way a senior sustainability manager de ma Anglo Gold Asante openi Manuel Bedu and ye tenen kana no chichi nsemo de echire no na bankra chipeni owo boase onobo Elijah Adanse Bona esoso edasepa eda Anglo Gold Asante mpeni mfase esrese wedie eye dasie bi mre biu dasie nyado no but a break through that can be Obviously, where are you opening power of Boise Kropono so Elijah Adanse Bona and yet in Kenya now no so H Muno Saseda Kutu and on the Anglo Gold Asante Penny for say one more Ayabi Bisadia Domadesia and what Boise Edikusi Edunqua Contempono so now a draw for Adiachi Adias Obudia Semfrequano so as so Edeka Crasso so say. Every boss in Baba the ages of where my shares we are blessed for. Nanka your prayer, ladies at Aroma. Oma Baba Tonic Ties, I need the BHS, Abuaye, ladies of what there. In shares on a boss, the ages of Oma
but no my I don't know how you call it. Abusianti way a pavement kwan ye firi oboase the twemua de kosi dunkwa na Anglo Gold Asante mpenimfo siesie ayene kama ene won makwa bia no mpenimfo de dasie no nti we driver for so aseda wo mo edema Anglo Gold Asante for yenua bema Erika nan ene boya mane e de free emfimfiri mantam no mu na wato yenkra bi ese wodi wani kiremu ewo Breman Otabrekwa DA Basic School a ye wo Sikuma Dobin Brakwa mensene mo mfimfi mantamu a nyamenko ne nka ebia yente enegisem ene ahokasem ne nyina etrese yenua ba bi ya wo kirade ewo Breman Otabrekwa DA Basic School se ade o se ade o mo kirese enakakra nie womahu a na obi di ne ti epempem edan ya wodamu wobahwe wuti na ye wo ebi won so a yese yenya nkyere awo ne ye nyankyera gye baabi o motene nyina aboso na o mo kyerɛ sɛ ha wo mo papa na yente sɛ dade hye bi ɛde nsɛm no ma ye nua no aba mimu ma aba wasi teachers quarters na yenti na wako mimu beble na o ha ma oba ti so aka ha dan na nsa na wa de meni so ha ma ayewe na ye kwan no so emana ebi mu ma oba kwan bi de ho ma just omo for home na sa na mo akọ ebi mo ma for home o se kwan na wanti ebi wo mo kra akọ wo mbabio nti ama na ye teachers bebre no mo nchen ya ama na ye teachers no mo ba na mo asa akọ class ni bi wo kra mo bobọ so ebi mu yetu na mo bobọ na teacher ba akọ nti ano so ha ma na ye dan no so teachers quarters no so ano so nya kra nti yes raban so omre teachers no me ye dan no so man omzo ayawo let's say bebre na se omohu wo ewo so nti ano so ha ye pa madam ba ku bi ba asas no ba na okada dan na ho mo ase da na dwa na owo pa egu omo e tell so was sometimes me ko ma me tan wo pa so gu so nti e ban sa me ntumi agi se me ko fiansa na ma ko toilet omo nti no so odi beble teachers ni beble omo ba ti so omo ka ha dan teachers quarters odi weekends a omo ntumi ntena bi se dan na ye omo ba so beble no omo promote so omo ba tena ba bi omo ba e kwa na ye nti omo ka so omo kwa ba omo mbabiem na yentie ena ene ye janama hodo so won potem ho no moy school ni nye school dan na say ena wo dan na wodam no kra say wo ba kra wo bre wonya bebi kra nkwa private hwe won hwe bebi a school dan neti na sa akola wo m na o kira de a usua na ade wo ma de adwon papa na akola na obehunya nti yesra ban yesra ne pa on boy no me say school dan me no on bo a teachers no bebi a wodi wo ti beto ekeke papa we yi nenyi amaye on finye waba daadan keke na woko fi so nya na adwen so obeboa kroma ha nyimpa o ha pa nyimpa di bi wa papa ja ademai ya ha ka se pa ni school ase mo fo na wo school since ko akra sensu na mu na I was say teacher for wo mo ko fi ya school da na ni na hodo teachers quarters ko hwa ni na sa ya pebi po mo ko be school da papa da me mpo enya bi teacher for ya mo bo ha nti sa obrebra wo da bi fi office ba ha obosu da man wa san ko wa kwa won san o mebiem nti da ademai ya kan ayi government ne no kwa titiri pa wa ha no dom wa ha nkasa nso ayade omo mwe he omo enyi wasa omo to abewie pe no mo enyo tochine obi a boss yede na akoma so nso onyi mo wie pe no enyo tochine kra wa ha nti enha teachers quarters no school dan ne ya hodo nti nso mura pe na school teacher fo ayade wa apum so masem kra mo ne kasa abatu ya to abankasa obi wo so nto aba ya to abo ha pa wa ye hia pa ya teachers keji dan hwemwate teachers wo mo ba wa ba kala o je tanfo ba kan pa na wa san okọ on tan wan ya hwe ya tete nti bia ya nkasa community funu ya nkasa ye obi mpa na obaka teachers mo ba wan tan ha mo nto ha ye na fi so ya kwan so nso mo de agbohu ya mobo ya to aba ha pa onya asmo de onya yenua bema Erika nan ya wosi anam ewo mfimfiri mantam e no de free Sikuma Dobin Brakwa mensene mu mfimfiri mantam e de breye ya demo konguma suamu bio na ya demo ekọ eye ye bandi yenua no nkuma no a wono eboabo mo ho no domfo ya demo dwada wono makwa akọchiro eye BC exams no and am so mamra se dwede wo mamra se dwe fiema desia e wo hafo no Southwest abaton peso ya so e wo asantemantema say Honorable Johnson kwakuadu na ene se be na nkwada no mo kwa akọchiro BC exams no omo ebefa exams no ene nso hwe ne la
no matinity say simple ntino wa cheche ma set no ene akade e bebo ma de kire ne adesua atumpon ne mpesua no so de wode ma set e ma wo mo no no de table ne nkonya enkoda ne betenetena so asua de ama cheche fo so tretre bi so a kire enkoda na de no de bi edum wonum na this your one potemo no mo onabo Joseph from Paul Bunsu and a Gina MP Anemwa, what this an near May, a man Quadano, and a chechefo, na and some more kind Yakakrani. MP, a member of Parliament or one for Southwest. There was just a good. I'm sorry, be our young nephew, one or SIB. And come to BC, Omisha, and good day. No, I didn't come off fun. May you work, you man, or come at Pascal set your debate, so I'm running on country as a Jordan. If you were just a good one now, the bread for a good day. So, quite 1,387, and quite 87 back to my back what could do a bosso and to quite 1,400 something. We could not forget fun. The lobby, yeah, better and 20. The medical 120 about the name, so this is the Abeka. I will go to the Akaso, where I Babeka, Yachama, school for quality. So call school and Queen and Queen Baby Eti. And then we come now, Yaba. So school also, a soccer Mukugani, Tibusua, Dani, or Tibusua, and so be this one. If you hear, you were just a quarter of 1 more than we school from 2017 to date, but Yaba, the maximum quiet get fun and wages. You come back 22. Now, the bar, they will be you know, I was saying, for a person now, yesterday, and I made you also do the work you may see. I was on for way a Emraswe Jenny or Womanaswe Fima this year, a Waha for no Southwest Abaton Pesia so at the Fefa, why ye a day ama ne money none munkuma. One more bob or more, not done for Yadoma, a Jodoma Quacocho BC exam say, and a DC honorable Joseph from Paul Bonsu, now Ujan and Enemu, a day and Samatujan and Wetchley, and opening Porsche, Messia saw a war a men's cinema, Justin Cassie a year betor. So a genius a dacier, a champagne for Bosober say, one bet chairman as son quadaning in Aso, Amaso, Abanfaso, Ama Omai. I feel I'm a frown, Mokocho BC, Omo Dudoye 1187. And no huna, I have 5 centers here, or has it. And no huna, your honorable member of parliament, also could do a day mathematical sets. The Abraham of in fact, I can hear walk around some. But anyway, we are deal with only how woman swim pa and Sabria or more questions of here pass or Munia Sadi or the Abbey. And Kunyano Susono, Ushem Kunya, Yankwada war district in the moon, we have statistics now, Supreme Prayer Radia, Omia 3998. Anna and Kumia also here 2521. Engineer or deficit of 1,501. Currently, a lobby ama 320. Eba, Abiaba. I'm for way your penny quancher for young woman, swore ever for North Southwest, mentioning no more, or penny Justin, a year quasi betor, and not yet in and can actually, and Colano or Munti. MPCSA Maseti, SSA Nkonya, SSA Tebru, and the Compessiano Sono, so Edda MPSC, SNB, say any Umbesia Mumutiati, Betrosua, Aquacotroquam, Cromarket Masungina, BC, no, Umbebuna Presia. Okay, Eddie Kaino, you don't know about the pan, young pony insurance, we brew and bow a day boy. Mammy nearly that sort of makes me any carry their photo on me school. And so now one Abu Johnson could call the summer made to me in school fees here. They make us young pony insurance be brave. The beauty is kind of free by and I mentioned Homa. Scannable boy, me met me to me school. So, me a degree. Oh, nursing. Yes, me ma ona bo asote say me wa hoche mu kakra ti me school fees no mo me kakra ti me call friend me say me famla no na me nim say eja bia abeche me say no pay me wo lectures kra na mo friend me say yemla na ye majinti me gina ha me da ona bo ase me da ona bo me school class say mo wa de abo yi na me shira na pa enso DC fofo nso mo nyana me kai se bo me yesa.
Abzianti way adom chese otua BC for wo ma set nom ne ade ade nyina tuatua ho esika de mawunum chiche bi de mawunum no akiri scholarship mo to aso e de akosu apon a ene mama ye dene de mo school fees sem nyina no ono abo mo scholarship kakra e de titi wo school fees no so bia e na wo nyina e de dase no na e wo sa ensam ne sa nkomobo no mu anso so ne ensam ne bi so akoso e wo esanso Awusi Junior High School na fenso Adabia Islamic Junior High School yade nyina no e wo esanso e wo Atwema Ngwabia North mensenem wo Asante Mantem Hasei na opani ya woko ye no eye wonabo Jonas Apia wona esi wo de ma Grace Mansa Foundation ye wo esanso ono so ekwose ne bobre ho pa amfie mienu mu ani na e ma mi free ponya ne so na afibia e ya bi ne se na fidida na ebrebia no ye de bekai no ye koye donation ema Sofia Polyclinic ye de hospital apparatus ekokoma hospital no se omonfa eni omudwuma eno achie no ye oma omuwie school a omachi na ye mofe so ekwa akotro BC no omonso so ye omaye ye nipanum a omobo omhomoden wo school ya ye isanso RCGHS mu no ye de mattress any troubles any eniema kakra eka omho a omode eko SHS 1 eno na ahye implan se ye beto akoso na eniema kakra ebetimi ayede aboa community no ye be yedi dwumadie ahodo pii e de boa community and a mathematical set ya wode coin or ha aduanan enan eno achi pen ya de twro ya hanu ene achi no wode koye honorable Jonas Apia wona yesi wode ma Grace Mansa Foundation ya wo isaso e wo Atwema Ngwabia North Mensin Wasante Mantem Hasei na empanifo ye ba adwumade no ase bi no honorable Prince Twenebo Akodua we assembly member de ma adese ye wo Adankwa me isaso lecture area ne sabo de mansam twofoni ole se minia no o watema ene ayamye edema suku enonti ye obare ye no minmiye se enso ahaya suku fo ento aswanka ye no ye ko ono dana bi tire wo mo se o mo nso ebetimi aso wo mo so nyame ye domna mayan kwane anwode nko a enonti ya dia edana kuma so se ofeso de ye oma wekuru no etimi enya nkoso ewo education ene adisunya enyina emu Honorable Prince Twenebo Akodua ene yete ne nkan ya Dankwa me isaso letter area assembly member eno no ne kwakwa me kwano wura baafo awu Steven no headmaster ma isaso Arusi Junior High School ne nsamo a odija ye kwan nie so nya to bebe ebebia e pian tafu mu bia no mbeboye last year omu baye this year omu baye na mathematical set ni pen na omu dia bre omu no ni set ware tebu se ebebo mo fa no kan bebe so mathematics on pay no both of them will be any mathematical set and umbe ma sa no ama awofo no kwa ho to mo so be physical kakade akoto ni ade no uma ye need e wo ho ndi asida pa na mde ma wo mu se de be ya janko pon be bo mo fa to nya kwan na ma wo ma chocho so na ama bibia e fine mo fa ne de wo ni agi pa wo ni agi ama na bro so kwa Ura Bafo Ewa Steven headmaster de ma Isaso Arusi Junior High School. Tia futu akwama ye mani ye nuanom nkuma ya ye omokwa akotro BC and sorry odon for ya domo a edwada ekro no se omo enya hweye enema binum a wo beye ya ebete chese ebetwa wo masu awon sensem tia no osesa ne mani nyino omotwe omo firi ho titiru ene maya no empratwe basa asa no enya de ebebo no bekwa ko wiase na wakwa ko fanyi nsen a eba betwa eye usuku sem tia sa hoden ni fia na se abrabona si e de amawa no eno achemrante no soso no o de futu koma wunum sese na wi sem ne ade no a ase boys ne fi se wa anya bia waninti ye no enya de papa ebebo dam ntinya de a o se boys no mokoko ye sa ne ma no we yemra ya kire foundation for ekoya doye sronko e de ma BC nkwada ewo apa yonso chechewre ene ne mpatamu omo ekoya doye sronko de ma wunum ena opani Ahmed Boache e de ensemi tudwa na otu nkwada ne nyina efo ya mesi on se omo modie no mo hwe ho firi memasem enwamambo eni prewanyi se ho
saa na bema won atimi asua de akwachiri won betini abobra pa ese nyamba pi ho ankwara ni hia ene kwa aka ho bi na mo nko bi masam no bibi ti se common part so ni bia bi bia na ho kire no na ni mu guase enu nti yesa wofo se nyamba ankwara ni hia tituru maiwa no omomo ni so mbeboa wonom no omunya ne omuhia omunya ne ma omuhia wo ka utunifo obetie na se onya ne omuhia no utunifo a wontie nti akopɔ no mmɔmɔden no mɔni nkonkwara no wɔn hwɛ wara no wɔde suku kro wɔn adi sua bra wɔn da ni bra wɔn sɔre ne ade a wɔn yɛ ne fie nyinaa na ne betinya aboa wɔ mra nkwara no so mamu wa no mrantie no wɔn so hwɛ wɔn ho so yie chacha toɔ nnubɔne nom ɛne ade maape ya enam ani yɛ hyini pɛ ma ne binom compete me gwɛre we say Ye Ejanu aka ni say ye say the omo de ge fancy o enti we ayo Penny Ahmed Boache and wotu mranche dem aba one for nya maya ne nko and mpriwanyin se be ma wo mo abraba akwa bibi mo boys no a ase say mu fi say woni girl yen hyeda nye fans no bibi papa bi ani made we edu baby kra na afono onfa nyare enti munyan na papa wo monim na enu ache na headmistress ya owo TI Amadia Girls Senior High School a ewo Asantia Sokore Hajia Aisha Nyantechiwa Boache mamimi hu na che wono susu de afutu ema eyenkwada no pa me pese minua nketwa ne me mai ebeye ne se kanka ne mayo no momo mo adesua enhia o mo pa se niama bi hia o mo a eno emmoa so ho niama basa emfampu to ma ena nya mekwan mu ne so no emmoa ya ma nyankopon ene nye ye ho sade ye fata enti masra so mo adesua na edika o man hia o no mo sua de denden dia aha doctors wa ha lawyers wa ha pharmacists wa ha head of state wa ha bibia wa ha enti o mo sua de mai na o mo so da chi ni wa o mo mesia na enti nyankopon mie o mo adwene mo so o mo ntumi amadi so hia o mo so idinele ya chance ya chekaka na ne nyina ne ya wa pa lem sa fi ne de aba twetwere ya adwene se ekura etwa ye ho ahia ye de o mo aka ho nyina ye beto bi ya na so akoyesa na sade nyina anim na edru time a o mo bayan so hwe akọ mo anim SSA ane ye sa program ayet se motivation ya pese ya de motivating kola no mo yiro mo no mo sua de se wa o ba win no emre bi ni ato bibia o de beko senior high school ya daye say ya ko sikafen first wo mattress wo trunk bibia beboa ma wa ko senior high school Hamza for way a headmistress ya wo TI Amadia Girls Senior High School a wo efigasia sokore aha mame Hajia Aisha Nyantechiwa Boache ena yete ne nkene no akiri na usun kwantabisa ohino wo chechewre ene de enema edum ne nananom no no soso ne dia wode eka ho nie because one more ya de papa fe mada panin so tuma mpo bae as na afutu a me de bema me nkola na me nana no se zia wo mo nyine wo mo hu sia de because ene enma na de bibia zia so woni mu ma wasem wo ya zia ene koko ansase nyina krase asa na wakase ne park of birth enti afutu am de be mom so wo mo nyine wo mo sia de na da chi bi wo mo esini ade zia Hamza for way ayo hino wo chechewere nana ousu enkwanta bisa ene yetene nken we yamra Yachra Foundation for ekonkru bennan apa yonso chechewere enim mpatam nyina BC nkwada ekoye wunuma ye wabra womo bobo mo no don for yadoma dwada womakwa akotwero mo BC exams enanana eda wunuma se no ora mark denchira wana ya twatwa for the matewu osrese asembedi kan na wose wiase nyina so tibie mira Sompa TV so na radio asomdwe nkan amen nkan so na apom tesai ina me do moda Roma ye hoye na akade aka eno ne ye pese ye tibie de na aka wada Roma de aka se mebo no tofa
mɛka sɛ asogyabe adidegya bi ɛɛkom na mpanin se adidegya nso ɛne emu na nenam yɛ adwuma mu a yɛn union no operate wɔ mu baako ɛyɛ Ghana Education Service na Ghana Education Service no yɛwɔ enyumakuo ahodoɔ mmienu ɛyɛ teaching staff ɔno wɔ classroom kyerɛ deɛ ɛne non-teaching staff ɔmo nso ɛboa teacherfoɔ na ɔmo adwuma koro bi ebi te sɛ accountants ebi te sɛ auditors ebi te sɛ administrators ɛno ne yɛ keka ho na mfie mpem ahanu ne aduonu mfie mmiɛnsa a atwa mu yi ɛna aban de bɛto dwa sɛ wɔn approve professional development allowance ama Ghana Education Service mu adwumayɛfoɔ teacherfoɔ ebenya 1,200 ɛyɛ ɔpe ahanu ɛna non-teaching staff no nso ebenya 600 ɛyɛ Ghana sika no mu afi 2020 no a ɔpɛni sɛ menka emu mu asoboa a ɔno tuae ɛma teacherfoɔ no a ɔmo antua bi ama non-teaching staff nti efi ase bi ho akyire but kabrɛ no elections ho nsɛnti na obi anya asopɔ no 2021 almost like Chiama a teacher for a non-teaching staff. And by 2022, the mobile career January, they will declare strike or asking you. You declare strike, that no idea, and no would be free and say, Yano Momra, Kunyani and Kabi, who I say. Sanse ye traho atinke ho a de ohabeba ye wo setie ma o ema ye koi ni senti na awo say strike na ya declare ni ye treatment sen ne kwasem ni ye members no kwa so na so na ye mpese ye be te se de ye nimra so enti ye kotie o mo ko ye de kopue o mo ni se ye mfomo baja kuobi na ọmụ nkọhwehwẹ yẹn nsẹm a yẹka no mu nokwa abajakuo no sia ahwehwẹ nsẹm no nyinaa mu agye to mu sɛ nea yɛka no sɛbi aba wɔ mu nti yɛmfa nyɛ adi ɔmo de ho report ɛkɔma Ghana Education Service mpanimfoɔ nso sɛ wɛ yadeɛ atom nanso adeɛ no n'akatua no ebɛfiri aban mu nti yɛmfa nkɔ fair wages na fair wages atumi de akɔ Ministry of Finance ɛno yɛtete ho yɛnkɔmmra afi 2022 nso November ɔmo tua ma teacherfoɔ no gya non-teaching staff nti na yɛhu sɛ asogyabe yɛn adwuma no a yɛyɛ de boa teacherfoɔ no Ghana Education Service in general no ayɛsɛ ɛnsɔ mpanimfoɔ anim ti na gyabe deɛ ɛsɛ sɛ ɔmo de ma yɛ no ɔmo twitwi ɔmo nan asi afei mu nso yɛakɔ agyinaeɛ ahodoɔ bebree March no mu de kɔ April mu yɛka sɛ wo sɛ bɛdu dabi yɛ ante ɔmo nka ɛno a yɛsɛ bɔɔl dawuro no a na ɔmo de mmirika frɛ yɛatena ho a bɛsi saa bere yɛnhunu yɛn anim sɛ afei nso November bɛdi ɔmo atua a ɔmo ntua ma yɛ members no nti yɛnhunu yɛn anim na ama yɛde krataa yi bɛdwa sɛ ɔmo anka biribiara nkyerɛ yɛn na yɛhunu saa agyinakuo no ne nkonnwasie no yɛhunu na wieɛ ɛkɔsi guada a ɛbɛ yɛn no yi a ɛne mpanimfoɔ yɛde yɛn amanneɛbɔ ɛbɛbɔ yɛn members na yɛbɔ ɔmo amanneɛ na deɛ ɔmo nso ɛbɛka no yɛde bɛyɛ adwuma nti yɛasɛm a yɛkɛn yɛde nam saa akwanya yi so ɛɛsrɛ aban sɛ sɛbi wokɔfa sankuo na wobɔ a wobɛhu sɛ
keys no bi efita bi etuntum wo bo fita no nko a adwumo nya wo de na abo tuntum no nko a so a na adwumo nya wo de na so de fufuo no ne tuntum no afrafra ma adwumo ya de pa Ghana education service na tita fo nko na bom kwada no ho bia wono mo enkyra de ni nyina wo dwumadie ana testa bi so mo ye na aboa nkwada no ntete ma na koso yi opani ma ya mre ma semle mu ada ho pa ma ya na wase anwumre ora mark den twa on e trotro 4 penny e de ma tew na opani bia ono Jamaica ne se Yakopon so adwuma na papa wo ye odo ne kire sunyane West abaton pesua so awo bono mantem ne mu a ono a ne botom sika na wo si police station de ama adehia wo mo wo sunyane domase ne eye kutiri kwatire ne mpotemu wo si police post kama police station de ama wunum wo eye mpotemu hono na ene ono a se wo friends amchefo na ono makọ no mo akwa kutum pasa wo kwantempo no so ene bia wo si police station we dumase kwatire kwantempo no so ena wo si sa police station no enu ntie ne wone dom ekoi de omani kotwa wi si omani tia santem okọhwe adwuma contractors no ene wo chese nyamye nemu ni na ni asopa na broso a be bosome miensa de o se contractors na dwuma omo ye no wo moto omo nsa edifiri ho abusia police station ya ye kan ya be fo pa wo benya police for office ya laptop nyina gugum wo mo ebenya omo dining hall ene chese eniema pinu obema police station no edim wo sipie sita no ne nyina bi ebekọ no mo opani Kofi Venyo Nensamwa what they atu jakakrani with progress of work no I'm so manage home because me to gather say nyensu no kranka contractor na wi adwuma no unse yama 60 days as a na 30 something days say nyensu no anke wi adwuma no nti from the way adwuma no koso no I am impressed. I'm very much impressed. I mean him say date na the share no brand the share bi duro na yawi na ya hand over project na Ghana Police Service na omonso etemi ahwede aye the entire me sisa dey we no say on say o hwe police for ya omoti abeyase eti se nsuo ye na dwen se jemu pe o so omutimi dwana so na o hwe wura we bush we mo that means edura na dwokra omuntimi ntena ha mo abammo aye so omode ma temamufo ha no omuntimi enti se omo sa dey we ho dan yi wo ho dey a anadwo nyina ombetimi atena se ama abammo aye so omode ma temamufo no akọ enu ntena ma yi sisa Observe into way your penny Kofi Venyo wono na eda Kofi Venyo Company Limited ya no and yet in case be what did them nso amane dem die no ensi ne kwan bia so no se ne atwede amponya nkrompon de adom no wo ma bi aso adehye so na nam so ma police station wo sine mo no kyan e de adom posi adwuma no Ewiyemre me kanfo ano ne mienu na de ama wo ba bia wonam ene ba bia nwumre wotem nka bia mesrawo baako eye mizo na mizo no ya chemu ahodo mienu mesrawo de wo mu ne sa oba de wo pɛ no na waka na yaye no kama e de ama wo nye de ye pɛ nti oba wo se mizo no mo nkyerɛkyerɛ mi mu de he na mentɔ mepɛ de he ne mepɛsɛ ye be kyerɛkyerɛ mu Dr. Silas no abusafo no be kyerɛkyerɛ mu kama na de wo pɛ no yaye ne sa e de ama baako nso eye 5G enu so sei no eye kan no ma no abia hote wom na eye gagginam papa so wonya bia ba bia ne dwumade bia wodie be na ba hia nipadom wase no mesra wo se ba bia wo ye choba wo ton drinks no wo ton nsuo ni ade no sa drinks yi ebi nka wo drinks no ho a bra wo ka chire sade esi ensi nsofom na amanfo eso no soro no bomode ne ton safre yensesi a na ye mre obi wo frɛ number no so eguso no kura so a ye mema ne obi na ba bia wo bia no sa wote ye nkan so ewo enkranza bron apoye fam ni ade a wokɔ yenuanom Sompa 90.7 ho a obenya bi tachiman importem ho nyina so kɔ ho a obenya bi na afen so no wo sunwane ene ne importem so a Sompa 98.9 wokɔ ye nkra bata ba ko na ho no so no so abusu ho obakuma sa santimantam Sompa 93.1 ana afen Sompa TV so oba ye mema obi kama dodo bi a wo pɛ bia no manager Daniel so ewo 21st clinic ye wo ahwia bi kan supermarket sisa se wa no abawa post office aya no manye ho ana afen so Mama Esther ukɔ ho no mu a ubenya bi Baptist University ebu akwanche hono mo a okwa ubenya bi
PNC Ventures and so anomanyi taxi station hɔ nom a Charity Hospital Junction hɔ nom ɔwɔ hɔ na Sachi Enterprise ɛwɔ Asafo Abinchi ɛne VIP car park no ɛne ti ɛhwɛ ne mu ɛno akyi Kwaku Ɔkyere Company Limited ɛwɔ Kofodua ɛpoyɛma ntɛm kɔ hɔ nso a wobɛnya bi baabi a wohyɛ bia no mpakyɛw frɛ number na egu TV na se no ana frɛ number yi na yɛni nkɔmmɔ yi 0246 270 221 0246 270 221 sɛ wɔkɔ for dua ne mpɔta mu a wo frɛ Kwaku kyerɛ ɛwɔ 0243 329 414 na yɛagye wo so bɔga yɛmfa seda ne bi ma Universal Natural Clinic yɛ wɔ se dompe ne deɛ fo ne kyerɛ hɔ no na wɔn tenetene ma dompe no deɛ ayɛ bi abobɔ kora na deɛ fa kɔ ɔbɛtenetene ne deɛ ama paa wɔde yɛasesa se ya yɛsɛ kuro ma yɛ nyunyunu yɛ yɛgye ho anyɛ awusua sasa braba fo ne kyerɛ Universal Natural Clinic wogye ho anyɛ yɛne kakra nwumre na fo ne kyerɛ Universal Natural Clinic yɛde aduro bɛka ho ama yaw no baabi a wote ne bia dompe no udompe no mu no anwa bi na egyina mu no sa sakora no a fa ho adwuma ɛkɔhyɛ Universal Natural Clinic nka ɛnsa yɛbɛyɛ ɛde ama sciatica so woto ase sɛ ɛtwetwe wɔ ne nyinaa wɔyɛ ho adwuma ɛna ɛba ne sɛ bia stroke ɛna abubu agu hɔ no mu a wobɛsa sɔre no anante bio ahoɔden ne bɛba wobɛsa siw dada mu bio ma ahoɔden no akyɛ kane no koraa Universal Natural Clinic yɛwɔ Atonsu S-Line yɛbɛbu nsuo mu hɔ no mu fra yɛn 020 01 58272 020 0158 272 and a 3A Herbal Center at the 3A Cook Capsules Abedja Sukoko de Tatashe Ebeshiasie Etutuasie Ede Amount Koko Ntidabia na opusawani Koko Ntidabia sisi ya Koko Ntidabia wanusu ya utum Koko Ntiu ya muatimwa Abusye Mese Kope 3A Cook Capsules so 3A Cook Capsules Coco Master na Etutuasie Informal Ye Koko Drowe no e gentry wa yefunumu entisa manfo Koko Dro onom ya na wo yemu ekwa kutu no we de obetima nom de akwa adwuma obetima nom de akwa asore obetima nom de akwa ba bia wa bra wo yem enko na enko kan wo we eye 3A Cook Capsules asem ene ye ka edichire we furniture Colinac Danny Heba Missy Heba ene apidang ne ko bebito 0546 107107 0546 107107 and a St. Paul's Cooperative Credit Union CN Kanchiremo say Odonfo ya Domoa August Busumia Yerami Neda Etoso Ensia and a annual general meeting no Basuwe Bangura Nom and a ye disanka boy Mamu St. Paul's Cooperative Credit Union Limited ye AGM no ye toso makomako edionon son baso Odonfo ya Domoa August Busumia Yerami Neda Etoso eye ensia asemti edaso eye credit union opportunity security and service to all credit union opportunity security and service to all ewia donko pepepe na bekoso ewo St. Paul's Catholic Church ewo Kumase amekum enti bangurafo ya na mahye nso ede amaye kwabra yen kore yen fankai bonto aso ho yo medin ya abo amali bi aboga nwumre mene nana kwabra kesen kai botawu na ya soro so ya maame Mary Babo de na ya druso yi nana no ma wote ayi paso bretio abusuapani kwadwopoku ewa dwumam nana Kofi Amoa oba pani amasewa nana abena nsia adontehema ewo Gambia number 2 nana hema ya agiman ewo Nebehi opani ya dwomo Rock Currents yeboa abrante Kumase magazine sanso na nana tewia poku opani ya osei oba pani ya agiman ono soso ewo adwumam ema bia ekachire yenuaba Faustina Brefo na afenso so no owura yere Comfort Brefo Boaten kachire ana otafre no na ene ya se ya ade ato na ni tentententen owura Steven Ata Boaten both electricals yere na ne didwuma ewo Sompa TV hasei wona ne na se eda fomu yi na se na abusuafo ene abusuane nyina aka bom trase no waye eye no ho enhyehyeye ye maami ya oba pani ama Babo AK Mary Babo onyamfinhia adioson bako ansa na woti ne bofo eye ne ho hyehyeye ekere se nyame ya adom a memeda ya edi animu yae ahomache nonum ewo tano adwumam ahomache no nan ekosi anopa no nkono ana ode ne beto mpamu nyame ya adom a St. Anthony Catholic Church ya wotano adwumam obekọ na wakoye awufusom kama ede ama ya maame no owi a
na onwie obekɔ St Anthony Catholic Church musie honom ho na yɛde yɛ maame ɔba pani ama babo bra na ɔte ase di an ɔtare frɛ no ɛyɛ Mary babo ɛbɛkɔ akɔto wɔde maame ɛkɔto hɔ wie saa no a na wɔnwie ɔba bɛtena ase ɛwɔ Kenya se adwumam kwabere efiri awia donko ekosi anwumre no nsia na wanom ɛkyɛ kasa kora na ne kwasia da so no Awurade akasa de besi bia no yɛmfa asedama no firi sɛ wɔn anim deɛ wɔyɛ ɛna wɔyɛ ɛdema ne mba ne saa yɛnti yɛbɛkɔ ade nasia kɔma Awurade ɛwɔ St Anthony Catholic Church yɛwɔ ta no adwuma baabi a yɛyɛ awufo som na anɔpa no nwɔtwe ekosi awia pɛmtobrɛ na yɛfiri asɔre ne ba yɛbɛsan bɛtena ase biem oh baby ya say ye na se memenda no ano na ya prapra chiri kura ewiase ye ba ye ya mediche bi eye yenkoja abusua ye na yenkoja enua bema both electricals na ngokata na se chi kura emabusafo nyina hyeden ene ya kwere mbosi ha na ya sɔre so asɛm mpɛ nipa ene pɛ ne ho asɛm ɛda ase amoadwo Sompa FM